ma menkyia wo na afei nso mema wo akwaaba. Ɛnnɛ nso yɛasan so adi ahyɛmu wɔ ha biom. Nea me ne wo adi ahyɛmu no deɛ, na ɛyɛ ɛnnɛ story a aba abɛka me nsa no na me ne wo ba abɛpɛnsɛmpɛnsɛn mu na afei afotuo a ɛwɔ hɔnom no yɛafa de atu yɛn ho fo. Na abusua, ɛnnɛ yɛn maame bi abɛpue mu wɔ ha sei a ɔrekyerɛ ne nsɛm mu sɛ wakɔtɔ asase na asase no a ɔkɔtɔeɛ no ɔpanin bi aba abɛgye asase no sɛ wɔrehwɛ so de ama no. Afei mmerɛ soe sɛ ɔrekɔ akɔgye n'asase a ɔpanin yi ka kyerɛ no sɛ Asase no nyɛ ne dea, ɛnyɛ adeɛ a ɔde bɛma no nnɛ de ama no ɔkyena, ama kyerɛ sɛ wɔako ho ntɔkwa ako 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 ara ma akɔpue ahemfie nanso ankɔ ankɔsi aga. Ɛnnɛ, asɛm yi aba abɛpue mu wɔ ha sei a mpanimfoɔ de wɔn ano ato mu bi. Na yɛnsɛe mmerɛ, yɛntwa yɛn ho simma na yɛnkɔ, na yɛnkɔ nkɔhwɛ sɛ asɛm no ɛbɛkɔ akɔwie sɛn. Papa no n'asɛm ɔɔdɛ anaa maame no na n'asɛm ɛɛdɛ? Yɛnkɔ nkɔgye asɛm no mu nkyerɛmu mmra seesei ara. Maame, wo ho te sɛn? Akyɛ yɛ ɔhene. Wo wo din no deɛ mentumi mmɔ o. Wo din no de sɛn? Abena Madina. Abena Madina, adɛn na ade Abena Madina? Na sɛ wɔabɔ abrɛ, last wobɔ ɛbɛyɛ sɛ ayi. Ah, na sɛ na mekɛn sɛ ɛyɛ dɛn na ade Abena Madina? Akyɛw. Mpakyɛw, m'ayi no no, me kra da no abena no. Ɛna me maame na de Madina to. Madina, kuro Madina. Nkran Madina. Ah, adɛn sɛ nka wobɛyera nti anaa? Ah, ɛno deɛ manhwehwɛ mu. Anhwehwɛ mu. Yoo. Ɛɛ, awia yi, wo na nam saa bɔ yɛn nkɔmmɔ ɛ, na yɛnkɔ. Mpakyɛw o, meda ase mo ne m'abadwafoɔ. Ɛyɛ me sɛ bɛyɛ sɛ mmerɛ kakra ni, mede m'asɛm bɛgyaa ha. Deɛ yɛhyɛɛ date ne nnawɔtwe berɛ na mebaeɛ, na Papa King David no wamma. Nti nnɛ na ɔno nso aba a mede m'asɛm. Kwaadu no yɛ sɛ ebia nnɛ na obi koraa tena ase a wɔrehwɛ yɛn. Enti ɛyɛ asɛm bɛn? Mpakyɛw, ɛyɛ asase asɛm. Mpakyɛw, mekɔtɔ asase wɔ papa yi hɔ. Me nua bi na ɛkɔsii ne so, ɛna ɔmaa me kɔtɔeɛ. Nti ɔmaa me kɔtɔeɛ no, me ne me kunu, menyaa asase no na memaa me kunu bɛgyaa me ne adansefoɔ sɔfofoɔ mmienu na wɔkɔgyaa me na yɛkɔtɔeɛ. Nti yɛkɔtɔɔ no papa yi hɔ no na yɛn nyinaa yɛkaa sika maa no. Akyɛ ɔmo tɔɔ no sɛn? Sika sɛn na mode tɔɔɛ? Akyɛ nti 15 million. Okay, me tie wo. Nti yɛtɔɔɛ no, ɛwɔ mu ara na me kunu yareeɛ. Yɛantumi amma adeɛ no so, plot no so. Nti me kunu firi mu ɛna me ba bɛyɛɛ twaa foundation kakra ne Ɛɛ cement metɔɔ cement kakra na metwaa foundation bɛyɛ sɛ tiles nti metwaa foundation no me so ara mekɔɔeɛ a na mapem ahaa nti mepemyɛ no mekɔtenaa fie kakra na mema asaase no so nti papa yi da koro mesoma me ba ba a ɛyɛ kama mesoma me ba ba a ɛyɛ kama nti akyire me so mekɔɔeɛ na papa yi atwa plot full plot na ɔtɔn maa me no na watwa ɛfa atɔn. Mekɔbisaa no. Ɛnɛ deɛ wosi asase boɔ den nti ɛdi mfie bɛyɛ sɛn? Oh bɛyɛ sɛ 20 years. 20 years asɛm ne yɛbɛka no ɛnɛ yi. Yo, yɛkɔ ɛ. Nti akyɛ nti mampɛ ho asɛm nka. Menim sɛ kakra no ɔde bɛma me. Ɔkyerɛɛ me, ɔne ne yere ayɛ so bankye. Metutuu nnua yi nyinaa, wɔadua mɔɔdoba ne ayi, half no a aka no, metuu foundation no, wɔadua mɔɔdoba wɔ so. Nti mekɔ biara na papa yi akyekyere me werɛ, mekɔ biara na papa yi akyekyere me werɛ. Ɛdeɛn nsɛm na na ɔka a wohu no sɛ ɛyɛ awerɛkyekyerɛ? Ɔkaa sɛ Nana na atɔ nti wei ɔbɔ ho ban ama me. Nana bɛn a? Nana no a wose asase wotɔ firii ɔno no hɔ nti Nana Wɔse deɛ Nana no baeɛ no, agya ɔno na ɛte hɔ, ɔno ani. Wɔse Nana no baeɛ first na yɛnsi hene nti seesei wɔn asi hene foforɔ nti ɔno baeɛ no ɛna ɔbɛtwa ɔbɛtwa fa no atɔn. Nti mehwehwɛɛ mu ara na menim sɛ ɔno a nso mampa ammua because mekɔkaa bia na wasan agye wie no nti mampa ammua sika nti sikasɛm nti mamma. Nti yɛnkɔtɔe. Nti papa no, papa yi a ɔte hɔ yi, ɔhwɛɛ me prɔto no so maa me ara ɛna 31st yi ara, bosome ɛyi, 2025 yi ara. Nti yɛkɔɔ 31st wɔ baabi yɛreba na me ba baako sɛ ɔbɛkɔ hɔ. Nti ɔkɔɔ hɔ kɔhwɛeɛ no, papa yi sɛ asase no afei deɛ ɛnyɛ me dea bio. Asase a ɔno ahyɛ ho nkuran abɔ ho ban ama wo no. Wɔatwa fa ato fa no a wɔbɔ ho ban no. Ɔsɛ afei deɛ ɛnyɛ me dea. De asɛm a me ba no sɛ ɔsɛ gye namba nti ɛyɛ afrɛ no. Nyame anim kwasea bi a yɛntua ase mpire no nti no manye namba no. Manye na manye na mamfrɛ no. Me ne me ba no tu anamo baa plot no so. Nti me no abufuo nti mefaa sika kɔsi obi so wɔ hɔ faa anwea Trip baako kɔguu so na mekɔeɛ nsuo boro a ɔsɛ ɛboro amprampram. Papa yi ne ne yere ne ne ba firi wɔn fie, me dan no me plot no yɛ wɔn fie akyi hɔ ara. Papa yi ne ne ba ne ne yere firi ayi ɔmo fie hɔ baeɛ no, nsuo borɔ ɔbɔ. Papa yi dii m'atɛm dii m'atɛm sɛ ɔbɛsɛe m'anwea, ɛforo anwea kaa ne sei aa, ɛba anwea kaa, agya mesuro, mentumi. Papa yi a ɔte hɔ yi foro anwea kaa, Papa, ɔde dɛn na ɛforoeɛ? Wɔtenatena, sɛ me, me meforoe. Me na mete mu na yɛde anwea no bɛgu mu. Nti ɛhɔ ara gate no yɛbue no sei. Wohu sɛ baabi a yɛforo kɔtena si Front hɔ no. Front hɔ no. Anaa wɔforo kɔtena steer no akyi? Daabi, front hɔ no, wɔforo twe na ne kɔn hwɛɛ me sei. Ɛdii m'atɛm kwasea ba wowɔ plot wɔ ha, wo ho fi, wo ho kankan, wowɔ plot wɔ ha, wowɔ plot wɔ ha. Ɛna ɔde dii driver ni no koraa atɛm. Ɛna driver ni sɛ agya meyɛ paani o, maame na ɛde me baeɛ. Driver ni sɛ meyɛ paani, maame na ɛde me baeɛ. Afei deɛ yɛkɔeɛ, mese mesuro nti mantumi ansi. Metra anwea kaa no ara kɔsi ahemfie hɔ. Mantumi ansi. Anwea no, papa yi ka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛsɛe m'anwea no. Mɛsɛe w'anwea no. Ɔde dɛn na ɛbɛsɛe no? Ɔse ɔde ayi, grader. Enti kaa no kɔduruu hɔ no, ɛyɛ hɔ ara na wɔte anaa? Na hwan na ɛbɔɔ no amanneɛ sɛ Oh, wɔte hɔ ara, akyire hɔ ara. Wɔte kaa no, wɔte kaa no nka. Ɛna papa yi sɛ ɔbɛsaa anwea no, manka hwee. Ɛno ara sɛ meda no ase, ɔredi m'atɛm, meda no ase, ɔredi m'atɛm, meda no ase. Ɔdii w'atɛm sɛn na wodaa no ase sɛn? Ɔse Kwasiaba akurase ne ho fi wate, Kwasiaba akurase ni, Kwasiaba akurase ne ho fi wa. Mese meda ase, meda ase, manka hwee. Ɛna me ne driver no kɔɔ, boys bi te ahemfie anim hɔ, ɛna yɛkɔ, na papa yi atu ne kaa bababababa, na waduru ahemfie anim hɔ. Odur ahemfie anim hɔ, wɔdi sese papa yi na ɔdze yɛ ne ho no, wɔdidi boys no a ɔwɔ hɔ no, ne ba aberantsɛ no so taakee boy bi sɛ, mɛbow papa yi sɛ me mekɔtse ano ba, mɛma no abow, mɛma no abow, nkwasiasɛm no a mode tse ha no, ɔhemaa kwasiasɛm a ɔde tse ha, ɔhɔ hemaa so menni no o, nso Nyankopɔn ne m'adanseni, papa yi gyina, papa yi. Papa yi dii kurom hɔ hemaa atɛm. Ae. Ɛwɔ ahemfie. Ɛwɔ ahemfie anim hɔ, boys no na egu hɔ. Ɛna yɛankye no dadua. Yɛankye no dadua, mennim ɛyi tumi a ɔwɔ kurom hɔ a yɛankye no dadua. Me dɛ agya, mamfa no ankɔ ahemfie, mamfa no ankɔ. Ɛna papa yi, ɔdi m'atɛm saa, mesu munumunu, papa yi anhu me mmɔbɔ. Mesu munumunu, papa yi anhu me. Ɛna mede no kɔɔ police station, ɔbaa ahemaa sɛ ɔtie. Ɛna mede no kɔɔ police station, ɔkyerɛkyerɛ me sɛ ɔne ne ba no, wɔn sɛ wɔbɛku me. Enti me bo, anwea no moanhwie? Yɛhwiee. Akyire wɔsan dwi anwea no nyinaa san kɔgu baabi. Tobo, Mohwie anwea no wie saa da no ara na wode no kɔ ahemfie hɔ no? Daabi, saa da no ara na mede no kɔ police station, nyɛ ahemfie. Na ɛnti n'ahema atɛm na odiiɛ no, odii no wɔ plot no so anaasɛ wo so wode. Odii no ahemfie no boys bi hɔ, ɛnyɛ sɛ me na mede no kɔ ahemfie, sɛ me mekɔgyinaa hɔ bɔɔ me ho ban ɛna ɔno de ne kaa toaa me wɔ anim hɔ. Ɔhu deɛ mekyerɛ no? Okay. Ɔhu deɛ mekyerɛ no? Nti ɔdi m'atɛm ne boys no di boys no atɛm no, me nsu munumunu koraa papa yi anhu me mmɔbɔ. Ɛna me me mehu police station bi wɔ ayi Dɔme Abra, ayi Apamase Dɔme Abra hɔ na ɛyɛ. Dɔme Abra hɔ no ɛna mekɔ repɔto maa apolisifoɔ. Nti me repɔto maa apolisifoɔ no, Nyame anim apolisifoɔ to nsa frɛ papa yi. Ɛto nsa frɛ papa yi baeɛ a, ɔsɛ ɔbaa wei. Plot no memfa mma no o, mede kɔ akɔma ne kunu abusua. Bɛrima no, na papa o, na n'ano asɛm bɛyɛ sɛ tae. Ɛhɔ ara na wakɔfa pipa fi bi aba. Kɔmanda no, wɔn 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 namba wɔ ha. Na wakɔfa pipa fi bi aba sɛ me kunu yɛ mprako, me kunu na ɛbɛgye yɛ, abra me na mebɛgye yɛ o, nyame ne me me dansefoɔ. Na na wonkura krataa biara? Me, krataa a wɔyɛ maa me deɛ ɛwɔ ha. Ɛho saa krataa no, hwan din na ɛwɔ so? Me me kunu, ɛyi me ba, me me de yɛ me ba din. O ba din na ɛwɔ so. Ah, Nti James krataa no a afei Akanfo. no ɔkɔfa de ba post station hɔ no, ɛno ɔkɔfa firi he? Me nim baabi a papa yi kɔ, ɔkɔfa mprako krataa. Mprako krataa? Ah. Sɛ sɛn? Wɔn sɛ wɔyɛe, me kunu bɛgyee mprako, me kunu bɛgyee Holland no sɛ ɔde yɛ mprako, ɛna ɔde maa kɔmandafoɔ no, sɛ wɔn bɛka nokorɛ nko ara deɛ wɔn namba wɔ ha. Ɛna kɔmanda no sɛ ɔbaa, ɔse gyegyegyegye wei deɛ mennye ntom, gyegyegyegye King David deɛ woyɛ no nyɛ, wei deɛ mennye ntom, maame no wopɛ sɛ wosisi no, w'ano bɛyɛ sɛ taale, nti wopɛ sɛ wosisi no, mennye ntom, nti gyae. Ɛna ɔse aah mede bɛma ne kunu abusuafoɔ, mede bɛma ne kunu abusuafoɔ, mennim sɛ ɔyɛ me kunu abusua, agya wabɛyɛ abusua yi deɛ Nyame anim ɔtu anamɔn kɔɔ me kunu kurom, ɛna kɔmanda no sɛ ɔnkɔfa Me kunu abusuafoɔ mmra. Na afei deɛ ɔno papa yi tumi tuu kae kɔɔ Ahafo dadeɛ so aba kɔfa abusuafoɔ baeɛ. Ɛyɛ dɛn na ɔhunuu wo kunu abusua? Ɔse me me ba na ɛka kyerɛɛ no. Ɛna ɔno nso sɛ ɔyɛ abusuani o anaasɛ bɛrima ne ne kunu ne yere te hɔ na ɔyɛ agyapadeɛ ɔkɔ a na ɔyere de. Ok, yɛmmra yɛn anim kakra na wohu sɛ ɔte hɔ no nti mepɛ sɛ mebisabisa no nsɛm bi. Enti sɛsɛi dɛn ankasa na asi? Deɛ asi ne sɛ mede anwea kɔguu so no, wɔadwi m'anwea no akɔgu baabi, adwi me foundation no a metoo no hɔ nyinaa agu. Ɔse mekɔ plot no sɛ ɔbɛku me nti na mebaeɛ cos ne nyinaa nso wɔ police station yɛntwaa case no koraa. Papa no na dwiri guiɛ. Mpakyɛ aa ɔde grader. Papa yi na dwiri guiɛ. Papa yi aa. Ɛyɛ dɛn na wohu sɛ ɔna dwiri guiɛ? Oh sɛ yɛakɔtwa biribiara yɛakɔtwa yɛakɔtwa biribiara. Ɔredwiri gu na motwaeɛ? Daabi ɔdwiri gu wieɛ na yɛkɔɔ kurom hɔ no. Nti hwan na ɛbɔɔ wo amaneɛ sɛ ɔno na adwiri aguo? Ah ɔno ara ɔdi m'atɛm ɔsɛ mɛba na ɔdwi ne nyinaa agu. Okay na ampa ɔde ɔse ayɔyɔ. Ɔde ɔse ayɔyɔ. Nti dɛn na wopɛ sɛ woka kyerɛ no dɛn na wopɛ firi no ka kyerɛ no. Meka kyerɛ no sɛ me ne no nni asɛm. Ɔdɔ mu paa na me ne no rekasa me me werɛ aho me kunu wuiɛ menni boafoɔ me werɛ aho mepa kyerɛ no sɛ ɔtwa asase no fa tɔn yɛ a manka hwee seesei de full ne nyinaa megye because sika ɛna ɔgyeeɛ seesei first ɔgye 15 million seesei wode ba a ɛbɛyɛ 6 600 billion million. Sɛn? Ah, 15 million no. Mm, ɛnɛ Nyɛ yɛbɛtɔ 3 sɛ. billion, nyɛ 3 billion. Aha. 6 billion, 600 billion. Ɛna sɛ sɛ me metɔn plot no a mede. 600 million na billion. Billion. Wow. Ah. Asase no da fan. Na fikyire hɔ, gye sɛ sɛ mokɔ akɔhwɛ ɛyi aprɔmase. Aprɔmase. Mm. Ɛna aprɔmase asase sɛ etwa no 600 billion. Ah, me sɛ sɛ deɛ, sɛ deɛ ɛtɔn no, nti na wɔpɛ sɛ wɔgye no. First no a na ɛwɔ ɛyi ɛwɔ tokuro mu no a me a mekɔtutu nnua yɛɛ biribiara no ɛno deɛ sɛ ɔno na ɔmpɛ. Afei Maame na krataa akɔ no ekura wo no yi ma me na menhwɛ adeɛ. Ɔbahini, ɔbɛyɛ abɔ wo nyinaa menim sɛ ɛyɛ w'anum animsɛm wate ne nyinaa. Ɛdɛn na asi nti ɔbaa kunafoɔ wokyinkyim ne nsa ayɛ no saa? Awuradafoɔ ɔhemaa meda mo ase paa. Deɛ ɛteɛ ne sɛ mefiri aporɔma ase. Yɛfrɛ me King David. Na bɛyɛ sɛ 28 years ni, bɛyɛ mfe 28 ni, na masi dan bi wɔ mɛfa sɛ hɔ yɛ wiram, na hɔ mmie koraa, hɔ yɛ wiram. Nti na mepɛ nnua abɔ so, ɛna obi kyerɛɛ me sɛ man bi pɛɛ nnua na ofiri gɔɔ so, ɔbaa around hɔ. Nti meyɛ ato me nsa hu no, nnua koraa wantumi ampae ama me. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔpɛ asase atɔ. Na me me da akyi na asase bi da hɔ eti ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛtɔ that time devil de ɔbaeɛ ɔka sɛ ɔbɛtɔ no ɔne sister kɔkɔɔ bi na ɛbaeɛ eti ne next day ɔba na ɔne woman yi baeɛ na nnipa mmienu a mmiɛnsa ka no sɛ deɛ ɔreka no eti ɔbɛn na ɔka sɛ ɔpɛ asase no atɔ okay nti me ne ka ma no si 15 million na nyɛ me dea na yɛ obi dea baa sɛ me na ɔbɛsi me so nti no biribiara me na onim me ti ɛwɔ mu a na nyame kyaa no ɔtuatua sika no kakra na ɔtua 15 million no Ɛna mede maa asase wura na megye nkrataa nyinaa maa no. Ne yɛfrɛ no Kwabena Kyampɔn. Bɛrima no. That's all. Krataa a wogye firii asase wura hɔ maa no no, din bɛn na na ɛwɔ Kwabena Kyampɔn. Kwabena Kyampɔn. Yeah. Ɛna yɛyɛɛ krataa no maa no, wagye kɔ. Ɔhemaa, asase no ada hɔ sɛ dɛm, me mfikyire, ɛhɔ fu. Ada hɔ saa bɛyɛ sɛ 8 years na obiara mmaa so. Enti mewɔ saa na maame yi baa sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn asase no na ɔde ne ba abarimaa no kɔ aburokyire. Ɛna meka kyerɛ sɛ Ghana yɛnyɛ ne saa. Sɛ obi rekɔtɔ adeɛ na wodi n'akyi a, woyɛ adanseni. Because ɔbaeɛ no wanka kyerɛ wo sɛ ne yere ne wo. Ɛno moyɛ nnipa bɛyɛ five na moba, four na mobaeɛ, woka ho. Ɛna papa yi abɛtɔ, beginning ɔba no, nyɛ ɔno na ɔde wo baeɛ. Akyire woka ho baeɛ. Ɔtua sika no five and five and watua ka wie, mede ne nkrataa ama no. Sɛ wofi akyire ba sɛ ɔbɛtɔ asase no, yɛnyɛ ne saa. Enti maame yi, sɛbi o, me mekɔ asɔre wɔ Francisco Ate hɔ, ɛnɛ deɛ magya akɔ. Maame nso hɔ na metaa hu no hɔ. Okay. Enti ɛtɔ da koraa ɔbɛtumi bɛda me fie. Amen. Yɛ ɔbɛda me fie da. Adɛn ntia? Sɛ that time a papa ne ba ɔne ne baeɛ no ɔka sɛ ɛm sɛ ɔba crusade mhm. ɛwɔ Francisco Ato na adeɛ san nom so ɔfa ɔbɛdaeɛ. Okay. That's it. Si bɔne nim. Saa na ɔka kyerɛ me. Mm. Eti ɛdi a metumi ne onni asɛm bɔne biara. Eti wɔn ara na asase no anya 12 years. Pakyɛ me ba. Ɔbɛbɔ wo amaneɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn de ne ba kɔ aburokyire no, frɛ ɔpanyini no bɔ no amaneɛ. Na pɛ number no amix me. Hwɛ sɛ ɔbɛtɔ adeɛ 12 eh, 8 years mɛdɛ yɛ tumi keep number. Me phone koraa me de car tɔn adeɛ na phone no amix. Me ba, wokɔ sɛ wokɔ pɛ sɛ ɔkɔtɔn asaase no de wo ba kɔ aburokyire, wobɔ wo kunu amaneɛ? Mepaakyɛw, saa tam no na me kunu awu. Na wo kunu afiri mu? Okay. Na ade nso na yɛ fuw ɛna mekɔtwa half ɛna atɔn. Na na ɔpanyini wɔnim sɛ wo kunu afiri mu? Ɔpanin na mamma no amanneɛ. Ɔyɛ ma n'asɛm a meka. Hwɛ sɛ wo sɛ wo kunu no no a ɔbɛn wa introduce wo ankyerɛ me saa. Ɛyɛ. Wabɛtɔ, mede wo nkrataa ma wo. Me na meto a me monitor plot no ma wo. Every busy, na mede mfi kyinkyim, me adɔso saa. Enti woba sɛ wotɔn na meyɛ sɛ, ah, yɛntɔn adeɛ saa. Papa na ɔbɛtɔ adeɛ no, sɛ mebrɛ sɛ Ghana obi tɔ adeɛ na wokɔgya no a, woyɛ danseni. Enti metumi ma metɔn asase no saa. Ɛna wokɔɔeɛ. Enti ɛno akyire 4 years time, woba 8 years, woba na asase no anya 8 years. 4 years time. Nti wama no antɔn no nti wantɔn. Wantɔn. Ɛna ɔkɔɔeɛ. Enti 12 years time, ɛna maa ne baa sɛ, saa Kwabena Boateng baa Aponoma ase hɔ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ, ɔpɛ sɛ ɔtɔn n'asase no. Okay. Me so menim pefee sɛ me na wofaa me so tɔɔeɛ. Enti sɛ woaba sɛ wobɛtɔn asase a, sɛ menni ho asɛm bɔne biara ka. Na maame yi si saa tam sɛ ɔbaa sɛ ɔbɛtɔ na ne kunu awu. Ɔka sɛ okunu awu a, me deɛ na mennim. Because ɛno akyi na papa no so. Mepa kyɛw, na mennim. Ahoɔfɛ, me na mennim sɛ wawu. Ɛna maame nso ama mama de sɛ okunu awu. Eti tama 12 years tama maa no baa sɛ ɔka sɛ dɛ okunu awu a, me deɛ mennye nni wɔ hɔ deɛ, baa metumi challenge no. Eti ɔbaa sɛ ɔbɛtɔn no, a maame no antɔn no, ne 4 years ɛna maa no baa sɛ ɔbɛtɔn asase no. Sɛ na ɔne maame yɛ gya awale na mennim. Ah, mente ase o. Wotie. Eti odi kan baeɛ sɛ ɔbɛtɔn no, na ne kunu nwui. Maa no wɔn nso wɔwu covid time no. Tie ni yie o. 2021. Asase no nya bɛ 28 years, wɔn covid time na maa no wu yie o. Aba bɛ 6 years ni o, ti ɔka na ɔboa. Covid sɛ 2019. Eti mi deɛ nukuri Kristo mu sɛ, mi ni maa ne kurom, mɛ hunu once pɛ, deɛ ka ho two, ɛna ɔbaa sɛ ɔbɛtɔn n'asase. Na maame wɔ de ka aba, maa maa nte ase ama wo. Ama wantɔ asase no. Enti papa no abaeɛ no deɛ, obi a ɔbɛtɔ adeɛ a me na mede agyina mu maa no, ɔtua sika faa me so, wanya ne nkrataa. So ɔsɛ ɔbɛtɔn no adeɛ, mɛtumi akyɛlɛngye no? Enti ɔbisaa me sɛ, kurom asase yɛtɔ no sɛn? Ɛna ɔsɛ sɛsi a yɛ 150 million. Na ɔno deɛ ɔbɛtɔ no 15 million. Asase no ada hɔ about bɛyɛ 12 years. Okay. Enti agya baa saa no, ɛna meyɛ sɛ obi nso pɛ bi atɔ. Ɛna meyɛ na one guy bi ɛbaa sɛ obi sɛ ɔbɛtɔ asase. Ɛna meka sɛ okay. Enti maa no mehyɛ no 3 days ɔyɛ a ɔmmra. Enti 3 days time ɔbaeɛ no, ɛna nipa korɔ de 100 million brɛ me na mede maa wo kunu no. Wo kunu no agye 100 million no, waforo kaa kɔ. Aka no balance 50 million. Mehwɛ ara sɛ papa yi bɛba, papa yi bɛba. 2013 asɛm na meka no o. Na yɛatɔ asase no 2013 na ɔbɛgye sika no firi me hɔ o. Enti ɔgye sika no wie na meka kyerɛ sɛ agya, yɛmmɔ krataa nto so. Na adansefoɔ mmra mu. Because wobɛtɔ deɛ na yɛntua aka ma, wonyɛ ntua ka nwie deɛ yɛ krataa to so. Ɛna yɛyɛ krataa to so, ɛna papa yi, ɔforo ne kaa kɔ. Menim gɔɔso hɔ. Medeɛ mede kaa tɔ adeɛ but menkɔ hɔ da. Eti me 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 kɔ Cote d'Ivoire kɔdi bɛɛ bɛfa sɛ one year. Me bɛrɛ maame ayɛ fete kakra wɔ so. Ne sɛ asase no maame obi abɛtɔ o. Maame abɛyɛ fete wɔ so. Efiri mi hu maame biem. Eti nansa yi mu ara bɛyɛ date a ɔka yi a mewɔ fie ɛna me ba no ka kyerɛ me sɛ me ba boy bi me ne ne ba ha koraa ɔwɔ 20 years, but that one ɔtɔ asase no na meyɛ nwoo no. Ɛna me ba no yɛ sɛ daa biribi abɛgyina asase no so ɛna sɛ frɛ no ma me. Maame nso tumi wotumi bɛda fie wadwumayɛfoɔ a sɛ ɔno ɔnyina ba mfie na ɔmo da me ni problem, right? Eti me frɛ ɔba na ɔba no ba ɛna bisa sɛ na wo papa wɔ yi ɛhɔ na akwadaa no ka kyerɛ me sɛ ɔpapa ewu. Eti me ba o, ɛɛ bere a ɔpanyini no baeɛ a ɔba bɛtɔɔ asase no a woka sɛ moyɛɛ krataa maa no no, krataa a moyɛ maa no, din bɛn na na ɛwɔ so? Sɛ deɛ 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 bɔ maa no deɛ bɔ to soɔ no. Mpatwan. Nye Kwabena Boateng sɛ ɔno no ɔno efiri Kwabena Boateng. Nipa no ɔbɛtɔ ɛde Kwabena Boateng. Deɛ ɔbɛtɔ asase no. Deɛ deɛ ɔbɛtɔ asase no deɛ, agent no de sika no brɛɛ me. Maa na ɔtɔ asase nso wɔ aburokyi, menim ne da. Ɛɛ ba mekyɛ sɛ ɔsɛ mo yɛ ho nkrataa. Yɛyɛ krataa te sɛ wɔtua sika ma obi na ɛncomplete yɛ. Mpatwa te yɛ mehyɛ no. Okay. Wɔtua ɛde no plot wɔtɔn 150 million. Ɛna wɔtua 100 million. Na maa no a ɔtɔ asase no nyɛ ɔno a na ɛba ɔde ma boy bi na ɛba ɛba sɛ obi pɛ plot atɔ. So dɛm kyɛ no. Okay. Etu odi sika no brɛ mi no. Mi na Kwabena Boakye no bɛgye sika no firi mi hɔ. Mpatwa wate dɛm kyɛ no. Yeah. Eti mi ne mi kɔbɔ krataa bɛtɔ so sɛ 100 million abɛdi o plot deɛ ne yɛ wo dea. O baa mi anum di anim a wotɔ yɛ. Basisi a ɔtɔn mɛtua 100 million ama wo. Yɛmɔ krataa nto so. Ɛna yɛbɔ krataa to soɔ. Ti yɛbɔ krataa to soɔ no, ɔ that time ɔbɛgye sika no, ɔne sister bi na baayɛ. Yɛbɔ krataa to so ma yɛn kɔ aka no balance 5,000 sɛ mede ma no. Me nti ma yɛn nka wɔmfrɛ me, mefrɛ no menya no. Eti bɛyɛ 2 months asɛ 3 months nie no. Bɛyɛ 2 months asɛ 3 months nie no. Mewɔ saa na meba boy ka kyerɛ me sɛ daa wɔn nso baabi a bɛgyina saa sɛ mo sɛ frɛ no ma me. Enti ɔbaeɛ na metoto na sɛ ah bɛ wofrɛ no ɔse ɔpapa ne ɔbɔ ɔmaa ne dini Kwabena Boateng nam so na maame wei no so maame baa crusade wɔ Francisco Ate hɔ ɛna sɛ hɔ asɔre kora na magya yi o ɔma bɛbie bi wɔ ɛdwo so nti ɛhɔ na ɛna mekɔ nti mepakyɛw yɛafrɛ wo maame ma me na mema yɛ m'adwene sɛ 5000 aka no mede mɛma maame yi na mema meni saa na bɛdecide enti meka kyerɛ sɛ frɛ maame ma me aberanteɛ gye lɔre fɛ fa kɔ Na bɔ mmɔden aka kyerɛ maame sɛ ɔmfrɛ me. Maame yɛ amfrɛ me. Ɔbaeɛ a, ɔbaeɛ a, ɔde abufuo na mene fie. Mete so. Sɛ wo a wosi bɔ eh, Papa Francis Kwakye din no, obi wɔ hɔ a nea ɔte yɛ wɔnte, nea onim aseɛ nso nhunu aseɛ. Mpakyɛw, ɛyɛ n'asɔre na ɔkɔ, papa no Ɛnɛ koraa ho mɛgyae koraa, asɛm ɛnɛ koraa biara mɛgyae. ae, nti deɛ ɛfa hɔ no koraa no Mepakyɛw, Wɔn koraa meda ase. wɔtumi ka sɛ ɔno na ɔkɔ, wɔnhwɛ yie, ɛnyɛ na wokɔ. Ada a me ne wo ko, wo sɛ wokɔ m'asɔre, ma w'ani nna hɔ o. Ne asɔre Hwan? wo na Ɔka kyerɛ wokɔ. hwan? Wo, me ne wo ko, wanka sɛ asɔre wo, wo ne me kɔ asɔre, police station, wanka sɛ wo ne me kɔ asɔre. Ah, na Ma mekɔto w'ani wo nna crusade hɔ. a. Agya, ma w'ani nna hɔ. Sɛ sɛ? Ɛnyɛ bɛtɛɛ na woka no, saa asɔre no a woka no. Oh, Ma w'ani gyae, nna gyae, hɔ. gyae. Sɛ ɔkɔ asɔre Ara no metu sɛ menam kɔ asɔre wɔ ara, Daabi, mentumi akɔ da. wɔse me ne na ɛkɔ. Oh, ti, oh, crusade no, dabi, nyɛ me na ɔde akɔ. Crusade no, metu, ah, nyafe afe na ɔyɛ crusade. Mese wo na ɔde akɔ asɔre sɛ sɛ? Mese crusade, metu mbɛwu wɔ hɔ, meboa. Meba o, maame. Asɛm na Wo woka yi. kunu wowɔ hɔ no, wo kunu bɔɔ wo amanneɛ sɛ asase no a wokɔgyaa no no, wo ne no kɔɔ asase no so mprɛ dodoɔ sɛn? Nyame anim, me kunu ne adansefoɔ nyinaa, wɔn kɔɔ so baako. Wokɔɔ baako pɛ? Me de, da biara mekɔ so, me kunu de mmienu, ɛna ɔkɔɔ so na ɔyareeɛ. Ɛɛ, mekyerɛ sɛ, da no a wɔde wo kɔɔ ɔpanyin sei, ɛda a edi kan no a barima no reba ne hɔ no, ɔno nko ara na ɛbaeɛ. Nea ɛtɔ so mmienu no, ɔne wo wo baeɛ. Na mekyerɛ sɛ, woakɔ so mprɛ dodoɔ sɛ ansa na wo kunu tua ka ama no abɛyɛ ne dea. Mepakyɛ asase no, ɛyɛ me dea a me kunu ne me na ɛkɔeɛ. Yɛkɔtua sika gum, 15 million, kane tete 15 million. Yɛkɔtuaeɛ a, adansefoɔ ka me ho, ɛbɛyɛ sɛ nnipa. Asɔfofoɔ mmienu koraa ɛna adansefoɔ ka me ho. Nyame Ahofɛ abran ababaawa yi trɔto no ne tɔ no ne tɔ no ɔba ho wa mpete ka no korɛ ɔba so baako pɛ sei ɛna hwan na kɔbu Otie ka no korɛ ne tɔ no hwan na kɔbu tie nnua no hwan na tie pɛ ɛtɔ cement no mene wo kora akɔ hɔ akɔtɔ cement sɛ sia ne pepa nie Ne pipa nie me kunu wie yɛ ne pipa nie tuma di 40 bags. Na wɔn yɛ kasa. Ne wɔn na kɔtɔ ayɛ. Adanfo no wɔ. Ah wɔn yɛ kasa. Ɔmo no mo nfa nipa de yɛn kɔ. Wotie. Mo nfa nipa de yɛn dɔɔso. Wa wa ta na dɔɔso Jesus ha mo nfa nipa mi yɛn kɔ. Mo nfa nipa mi yɛn kɔ. Ne pipa. Na sɛ ɔmo mo kasa mo na. Ne pipa dabi. Na o de kasa kasa wi a. Ha papa ma mi nko ko hyɛ na wosi ne kuntan o de ba o yere ne o bɔ o da no. Mese. Mese sɛ wopɛ sɛ ɛyɛ dede hɔ adeɛ mese krataa na wɔso wotɔ Ghana hɔ obi kɔtɔ adwam di na wɔso ɛna kasa meyɛ akwadaa. Na di nyam ba na mede di yɛ. Kwabra bɔ te wobɔ di wobɔ di bɛ. Kwabra bɔ ate. Ah mi ntumi yɛ kwabra bɔ te. Adansefoɔ Eh, master tie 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 tie. Master tie. Asase ne ma. Wo mama no nsi ana? Ɔyɛ mama no nsi. Onyame bɛte wo to Jesus. Onyame na ɔbɛte wo to. Wo mama nkasa wie. Ɔsɛre no onyame bɛte wo to. Ɔhema mpakyɛ. Wo mama nkasa wie. Ɔhema ɛnti ɛba nsaa no sɛ yɛdi sika no mete sɛ wawuo no ɛna metoto akwadaa no ano tie yie mete sɛ daba ne deɛ na mete sɛ mɛna wuo no bɛfa sɛ bɛyɛ 4 months ate 3 months nie mente da eti metoto metoto wontie na meka no maame wo kasa no wanyɛ ne de mese wotɔ adeɛ wɔ me hɔ me mese wotɔ adeɛ wɔ me hɔ apolisifoɔ apolisifoɔ wɔn di asɛm wotɔ adeɛ wɔ me hɔ ɛnka obi ka sɛ obi kɔ apolisi nkɔ yɛ ndɛ wosɛ mese bɛtu wɔnyɛ na me ti sɛ mekyerɛkyerɛ wosɛ mekɔ mede wɔ hema nyina kyɛm so woboa wokyerɛkyerɛ me mene kura kura nkɔdi nasɛm sɛ sɛ Wosi wo kunu sika no. Sumenti a mene na kɔtɔ yɛ si. Na wode mekɔtɔ kɔtua sumenti kan na mene na kɔtɔ. Deɛ nti na mekɔ kuro mu kɔtua sumenti. Meba. Maame yi so wɔn de sika bum 1500 tete sika 50 million ɛma wo. Okay. Nso so wɔn tua no 500 500 500. Ɔhema. Emu deɛ ɛna ɛno. Ɔhema. Deɛ ɛno kura no sɛ sɛbi mpɛ biasa. Ne ntwa wo kontompo da. Jesus kasa. 1500 50 million na nyɛ me dea. Na yɛ obi deɛ. Na yɛ obi asa na me dea. Dabi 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 sɛ nokorɛ sɛ nokorɛ bɛ pie mu a saa sista wei sɛ ka ho a saa operator man no ɔde mmaa tere ɛna bɛ dua hɔ difference tere me bua sɛyi eti ma hɔ maa mete so wɔ wuo no mefrɛ mefrɛ na na mete fie na ɔde bɔ ɔkra o. Eti eti wɔ. Ɛma atere wosusu sɛ bi a wɔn yɛ ne mpenafo a. O mi ntumi nkyerɛ. Okay. Ɔn sɛ mi deɛ mi ntumi nkyerɛ sɛ ne mpena sɛ wɔde bɔ ankasa ne yere no no mi de ntumi nkyerɛ. Eti data mu a mi ti mi tutu akwadaa no mi ti sɛ ɔpapa na wuo no. Ɛna mi ka kyerɛ sɛ ɔfrɛ maame ma mi. Ɔfrɛ maame maame wɔ ama na wɔ ama. Saa berɛ no na watɔn plot no. Na watɔn plot 2013 no plot ma die no ma obi atɔ. Wɔn tɔ. Nti maame deɛ mepɛ sɛ wote aseɛ ne sɛ deɛ wose papa yi na etwa tɔn yɛ no wɔse wo kunu na ɛbɛmaa ne tɔn yɛ o. Meba woyɛ mama no nsi mama no nsi. Ɛnyɛ no korɛ. Madam ma no ma no madam ma no nsi yɛ. Ɛnyɛ no korɛ. Nkuru ne bɛ gya wɔn ɔbɔ bɛ kra. Adadefoɔ wɔm. Wo kunu no wo ne no gya awale a wo ne bɛrima gya awale kɔ baabi a ɔbɛka. Me kunu kura ntumi nyɛ saa wawu nka ne sa ma yaw. Hwɛ madam etie. Me kunu ntumi nyɛ saa ɛde sɛ wo. Woma me nka woma me nkasa a mɛgya yɛ o. Sɛ yɛn akasa hɔ bebree saa do. Na wo yɛ bɛ ha ɛkyɛ kyɛ me. Wakasa na na wona na adeɛ sɛ no ba woma me nkasa na. Wokasa kyɛ me. Wɔyɛ ma na me bi me tutu ne ba na na ɔna no ka kyerɛ sɛ ɔpapa wu. Ɛna sɛ ɔpapa wu di a mɛde bɛhu n'abusuafoɔ. Bɔɔso me nkɔ hɔ da. Menni mo kurom. Ɛna bɔɛ abɛɛmaa me ba no kyerɛkyerɛ me ara na merekɔdo yɛ. Ɛna mefra me ba bɔɛ ka ho sɛ ɛna mede bɛkɔ bɛkɔ gɔɔ soɔ. Ɔyɛ maa metu ka firi sɛ kɔ gɔɔ so. Friday one Friday bi na mede wɔn akɔ paaki kaa no wɔ Patricia ɛyi ɛɛ ɛ fitafoɔ bi wɔ hɔ. Bàtchɛ ɛtimpɔ ade kɔ gɔɔ so no yɛ. Na mede timpɔ de kɔ sɛ sɛ ampa sɛ maa na wu. Na wo na wo sɛ wo se sɛ okum no sɛ yiri omi de minim ɛna mo ba ne nti no bra ne nka balance aka na mefa ma wo mefiri wɔ ama wo ba deɛ bɛyɛ man lɔlefo no deɛ ɔgye but wɔ mefiri wɔ ama eti mi ti papa sɛ Ebi na akwadaa na akɔbɔ na amaneɛ ɛbɛyɛ dɛ obi dɛm ti mi ti mi kura fo. Ɔba no bɛbɔ wɔ amaneɛ de nkra baayɛ. Ɛsɛ papa yi frɛ wo. Ah, na na wankɔ. Ɔbɛka abufuo nti mankɔ. Etu ɔhema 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 mama no nsi. Wantumi nya. Meba meba. Wato obi ato nkra afrɛ wo. Ɔmo asɔ dada. Nso yasɔ. Ah, that time no deɛ me me nyi asomdwe wɔ ha koraa o. Ɛnyɛ bɛtɛɛ but yɛbɛkɔ. Adɛn na wonim sɛ ɔpanyin nsa na wokɔtɔ asase no? Deɛ mema sɛ deɛ meka no pɛpɛ. Na yɛafrɛ wo na woankɔ. Mepaakyɛw bere a mekɔtɔ asase na me kunu ne adansefoɔ kɔgyaa me. Wotɔ asase bi abɔ. Wotɔ asase bi abɔ. Mɛmɛntɔ. Wokɔtɔ asase de bɛbɛ di na ɛkɔ ata. Nyame bɛbusa ɔhyɛ de. Nyame sɛ nyame bɛbusa hɔ sɛ ɔde ba. Nnwuma tia. So sɛ nyame bɛbusa sɛ Ghana ha. Maame nka kyerɛ maame nka Ghana mmara kyerɛ o meka meka kyerɛ plane sɛ sɛ Ghana sɛ wokɔtɔ adeɛ sɛ me sista me yere no na mekɔtɔ adeɛ na sɛ ɔka me ho no akɔ woyɛ danseni wodi na ɔkrataa no baabi a mefiri ɛyɛ dɛn na nka mehunu wodi akɔtɔ no wodi na ɔkrataa no baabi akɔ no monya abokyerɛ monya abokyerɛ krataa ekura me ɛyɛ madam ano nsi yo ai meba meba sɛ mehwɛ mu na mehwɛ din no na mebisa nsɛm bi ala ka sɛ meyɛ akɔla na statutory Me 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 yɛ kurɔnfo. Na ka kyerɛ woka kyerɛ obi sɛ ɔkɔ nsa ɔkɔ mu. Na esum esum aduru. Esum aduru me. Kwasi Amoate yɛ hwan? Kwasi Amoate bi din wɔ ha ɔyɛ hwan? Maame, wakeka wo nsɛm yi na ɛte fa so a, there's nothing I can do. Ɔse, I, Kwadwo Siga. Kwadwo Siga yɛ hwan? Mɛdɛ ɔdɔ na kɔfa ka ho. Sɛ wotɔ asase, Ghana fo nyina nti sɛ wotɔ asase na yɛ krata fɛ yɛ fie fɛ wa yɛ twɛtwɛ di wɔ ka ho. Wọ́n ahemfie ahemfie wọ́n sọ ma yɛ ahemfie deɛ ama mi. Ɔbɔ mo de mo nya abotire. Allocation ni sapra de de ma wɔ nkɔ twɛtwɛ wei. Na na twɛtwɛ yɛ. Wọ́n nyɛ na adi ɛbɛ yɛ. Wei na ntɔ bi ɛyɛ ntɔ. Ee mu ani na hɔ na wia kyɛ japadeɛ fɔ fɔ. Ɛda ne ha ɔpere. Ma mu na hɔ. Kura tɔ. Ɔkɔ kɔ ɛyi. Ɛfa sɛ fɔ sɛ ɔmɛna fɔ ahun kyɛw saa o. Na bɛ dɛ mi na ɔhun bɛ kyɛw. O de ka kɔ kyɛ mpɛ sɛ mi yɛ kɔnfɔ mi kɔ kyerɛ Na yɛ kɔnfɔ de yɛ Sɛ kura tɔ wei nyinaa no mi na mo kura tɔ sa ma o. Wa mo kura ta. Yi nipa bɔ ne mu. Ɛbɛ busa a bɛ sɛ Yi nipa bɔ ne mu. Wọ́n sọ wọ́n bẹ ní a mẹ tó wà so ẹ̀fọ́ sọ bẹ ní mu. Madu ọ̀bọ̀ tó kọ̀ ọ̀bẹ na mi twɛ ma ne. Wo de wa na mi sọ de wɔ. Mi bi de bɛ wɔ fɔ wa. Wate. Mo nya abotire na mi nka nka ɛyɛ. Kura tɔ wɔ nyɛ na bɔ ma o. Nyɛ wa. Nyame bɛ busa o. Wokɔtɔ asase ana? Sapra yɛ twitwa bi da w'akyi. Mema sa aso. Woka kyerɛ obi sɛ ɔyɛ ansa a wobɛbu. Wowu adeɛ o. Na wobu adeɛ. Ee Madina. Wowu adeɛ koraa. Na menkenkan na memisa. Wokɔtɔ prɔtɔ na wotɔ. Wokɔtɔ Wanka. Bisa. Ɔnan mewɔ nsɛmbisa mmiɛnsa bi bisa me papa yi. Okay. Maame ne nkɔmmɔbɔ mu no na owieɛ no, menya nsɛm mmienu bi wɔ mu na papa yi so nkɔmmɔbɔ mu. Ɔkyɛ ma no nsi wia mɛtoa so. Oh, deɛ kakra na ma nya no na mebisa wa yi. Wo se papa no ba wei, eh, papa no ɔbɛtɔ asase no baa hɔ no, ɔne maame yi baa hɔ. Ah, ɔne baa hɔ. But wankyerɛ mu ankyerɛ wo sɛ ne yere no no. Mese ma tere, wei ka ho atere. Dabi o, mepa ah, kyɛw. Ɔne ne baa hɔ. Wo nsɛm a woka nyina metie. Ɛnokorɛ ɔne ne baa hɔ. Ɛno na mepɛ. Wo se ɔne ne baa hɔ. Ba papa no ankyerɛ wo sɛ ne yere no no. Ɛnde wa, sɛ metumi bisa no saa. Agya wo sɛ asɛmmisa na mebisa wo nti yɛde yɛde asi na woka ho asɛm ah, wo sɛ woka mo deɛ moko ba yɛde yɛtie wo sɛ papa no de maame baa hɔ no wankyerɛ mu ankyerɛ wo sɛ ne yere no no nti ɛberɛ bɛn na ahu sɛ ne yere no no Oh, sɛ ɔsɛ nkɔmmɔdie ɛna meka sɛ first of all waba bɛda me fie da Sister yi, ɔbɛda me fie da. Enti, ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔne n'awo baako. Hwan na ɛkae? Sister yi sɛ ɔde maa n'awo baako. Enti obi a ɔne n'awo baako deɛ, ɛde sɛ ne yere. Enti na ɛma ɔka kyerɛ ɔba ne ba no sɛ ɔmfrɛ no maame mmra. Nti sɛ that time no maame wei bia na ɛnyɛ papa no yere no no anka wode sika no bɛma no akɔ. Wose ɔyɛ dɛ? Sɛ ebia na papa no ɔyere dada o but ɔde wei baa hɔ no. Okay. Ana wei bɛka sɛ ɔno na wo baako na ɔbaeɛ anka wode 50 million no maa no kɔɛ. That, that's it. Ɛnam sɛ wei no wo mepakyɛ dɛ ɔka no yɛ nokorɛ. Ka mede bɛma no sane sɛ anyɛ bia koraa mɛna kɔhyia asɔre bi da. Enti. Papa no yere asɛm na yɛka asɔre deɛ yɛn nyinaa taa kɔhyia nti me se sɛ maame wei baeɛ Okay. papa no mmom deɛ ɔintroduce me nkyerɛ wo sɛ me yere no. Okay. Boa. Okay. Ana papa no Wo se wafiri mu nti wo nyinasoɔ bɛn pa na na ɛsɛ sɛ wogye maame wei di sɛ ɛyɛ papa no yere nti nka wɔmagye 50 million no? Oh, me mmom deɛ, frɛ a mefrɛɛ no mmom deɛ, na nka nyɛ sika no pɔtee nti na mefrɛɛ no. Oh, bɛrɛ woka no wɔ ha o. Ɛyɛ nokorɛ, ne ne nyɛ sika pɔtee sei. Naima, me ba, me me tam nti, atiefoɔ tie, nipa adwene. Okay. Deɛ ɛtɔ so biom, Okay. maame wei ɛbɔ kwan du bi si sɛsi a sɛ ɔkɔtɔɔ cement 40 bags bi no, ɔne wo na ɛkɔɛ, ɛno nso ɛ? Oh, wɔnkɔtɔ fote ba cement amene na ɛkɔɔyɛ. Wo ne ne nkɔtɔ cement bia. Me ne ne nkɔtɔ cement. Wɔn na ɛkɔtɔ cement na sɛ date a ɔkɔtɔ yɛ no ebi tii no. Wotie? Mhm. Ɔkɔtɔ cement wɔ wɔn ntɔ cement wɔ. Ɛnam sɛ date no bi tii no na maa no nam sɛ ɛɛ onim mi nti no. Sister sukuu sɛ ɔtroduce me. Eti sister wo kura maa na maa no busaa me sɛ sister bi se onim me na ɔtɔ cement na date no apa ho so amegye a. Maame, cement no wokɔfa bɛgu fie bɛyɛ mu? Papa no fie hɔ. Papa yi no teɛ na store bi wɔ hɔ. Na mene no kɔɛ sane sɛ ɔne tɔn plot no maa me nti. Ɛna Ana ɔne papa no kɔɛ. Ɔka sɛ store no kɔɛ. Ɔkuro no fifiri anim hɔ. Mepa kyɛw, me last, me last question. ɛno nso asɛm a mpamkyɛw o mpamkyɛw mepamkyɛw nsɛm a mebisa ne nyinaa no baako pɛ akaba one sɛ tere maame yi sɛ ne plot no ɔbaa mmerɛ bi na watɔn half okay. ama wogye tuu mu mɛboa na woka ama wogye tum sɛ watɔn half na nka wokɔ wokɔpɛ baabi foforɔ atwa ayɛ dɛn ama no ɔkɔ yɛ nokorɛ that time a deɛ ɔtɔ wɔn ntɔ asa na wɔn nipa tuu na ɛtɔɔyɛ ɛna ɔkɔ akɔsi ne deɛ 2013 wɔn tɔ asa nti wanka sɛ nka wokɔtwa baabi foforɔ dabi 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 ah na wokura bɛtɔ adeɛ nkotwa ma asese ɔka kyerɛ me ba no na ɛfɔ ɛfɔ this meka kyerɛ wo sɛ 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 wokɔkyerɛ me ba no ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ mekɔkyerɛ wo asɛ sɛ wɔn ani na hɔ eti naima o deɛ sɛdeɛ ɔka sɛ ɔma ake woyɛ ho ayi ahu sɛ naima asɛm no ne nkurobɔ no a yɛbɔ no seesei no sɛbio deɛ ɔyɛ dansefoɔ wɔ mu no anka wobɛtumi agyina bi aka bi ɛse Ofunu anaa obi a wawuo odi fɔ. Seesei no nnyinasoɔ no nyinaa papa yi pɛ sɛ ɔgyina so kyerɛ sɛ anaa n'asɛm no nnyinasoɔ nyinaa ne sɛ papa no atɔn n'asase. That's it. Ana maame yi nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ papa no asase no ɔno ne maame no no mmom na ɛyɛ ne deɛ a ɔne ne kunu baeɛ ɛbɛtɔ asase no a adansefoɔ yɛ dɛ ɛwɔ ho. Na Ghana saa na yɛtɔ adeɛ. Oh, mepa wo kyɛw, wobɛ wobɛma ma anya abotire tie o. Wokɔtɔ adeɛ wokɔtɔ adeɛ wokɔtɔ adeɛ na Evangelist. obi di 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 ɛsɛ Krataa ɔba wei ne ɔkɔtɔ fi adeɛ. he? That's my point. Wei yɛ hwan dea? Papa yi nim nkurɔfoɔ no ɔmo din wɔ soɔ Ɔne no. wɔn. Anaa sɛn na ɛteɛ? Ɔyɛ ma Meba ɔda. o. sɛ wɔnim Meba. Nti mebisa Twobo. waka w'asɛm awie Wɔn twa nwia yi. Me se Kwadwo Ziga no yɛ hwan? Kwadwo Ziga no yɛ obi a ɔtɔn plɔt no maa wei a wei nso tɔn maa me. Wei no ɔte ahoni bi a kyikyɛni bi a ɔkɔ. Kwadwo Ziga yɛ dɛ? Kwadwo Ziga, ɛnyɛ wo na akɔbɔ pipa yi maa me. Me na kɔbɔ Kwadwo Ziga di bi ama wo. Ɛnyɛ wo na akɔbɔ pipa yi maa me. Wei, Kwadwo Ziga bɛn? Kwadwo dɛ me sɛ mekae ba Kwadwo Ziga no yɛ hwan? Menim no. Wonim no? Dabi dabi dabi. Maame Kwadwo Ziga yɛ hwan? Mese papa wei. Kwadwo Ziga yɛ hwan? Me metɔ asase. Wode kenkan kɔ ɔhemaa. Papa wei adamfo. Ah. A ofiri he? Wo deɛ ɔma ne nkenkan kɔ ɛbɛba ɛbɛba. Adandefoɔ. Meba mo deɛ mo nso mo bo. Ɛna wo waka w'asɛm awie. Meka wie mese meka wie. Mese kura na tɔɔyɛ. Wo kunu de bɛtɔ asase wɔ hɔ. Ɛtɔ tan ma no. Maame. Ne gya yi o. Wo kunu na bɛtɔ asase, wotɔ asase wɔ. Meba, I, Kwadwo Ziga of Kumasi in the Ashanti region of the Republic of Ghana, do hereby solemnly and sincerely declare as follows. Meba, deɛ di kan that I am the declarant herein. 2, that I am a Ghanaian by birth and nationality. 3, that I confirm that I am the absolute owner of plot number 133 block 13, Apromase via Ejoso. That I have never sold, pledged, mortgaged, nor assigned the said plot, dot, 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 Apromase to any person or group of persons, and it is free from all family litigations and claim whatsoever. That I have transferred all my rights and interest in the said plot, that is plot number na me boy no, to Mr. James Echampon, also Kumasi, absolutely. James Echampon yɛ hwan? Madam, me ba saa plot secretary so obi kɔtɔ plot wɔ Ghana ha. So obi kɔtɔ plot wɔ Ghana ha. Adeɛ de ma no yɛ sa supplementary allocation na wọ́n mi mi yà kọ́lá. Tobo tobo. Ní supplementary allocation atọ́ plot de ma. Sɛ wonya akwadaa na ɔyɛ agya krataa ma me. Mi kọ́ bọ́ krataa yɛ de Sɛ ma. wonya krataa agya Sɛ- krataa wonya akwadaa Mi kọ́ bọ́ krataa mi bɔ ne ho de ma o. na mɛ busa wo sɛ de nnwuma teɛ. Woyɛ woyɛ bɔ Woyɛ wu. Wọ́n wúwo sɛ obi abɛtɔ plot ama sɛ ɔkura na abɛtɔ plot ama Adansifoɔ koraa krataa yɛ ba yɛ deɛ. Monto mo bo tobo tobo. Mr. James Echampon. Mr. James Echampon no a woka n'asɛm no. The sixth one here that I authorize the district lands officer, Ejoso Juaben District Assembly, to prepare the relevant document relating the said plotinto Me obi tɔ plot ama. the name of Mr. James Echampon. Henceforth and whereof I make this solemn declaration, believing same to be true and correct by virtue of the provision of blah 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 blah. Declarant herein, his signature no wɔ hɔ. Declared and sealed at Kumasi on the 22nd day of September 2007. Saa berɛ no na ne kunu no te ase anaa na 2007 de de me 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 te sɛ mekɔ hɔ no ɔmo se cover time no wu yɛ wɔn na bɔ ne kra obi tɔ asase wɔ Ghana ha. Meba baako Wait, ka wait, wait, wait. twɛn wei na menkan wei nso no hwɛ. Medi a obi a mi obi a Patrɔ tobo tobo. Obi a fɛ sika bilɛ. Wei yɛ Apromase Aduana Stew land. Sakata na mi na de maa no. Okay. Eti yɛnhwɛ sɛ Kwadwo Ziga din wɔ so na wobɛhu no deɛ a, sɛ wei na wode maa no deɛ a. Ɔse dear sir or madam, Apromase plot number 133 block block D. If Okay, I, the undersigned, have the honor to inform you that the above mentioned plot has been allocated to Mr. Kwadwo Ziga. Krata allocation da de maa no nyɛ wei o. Kwadwo Ziga ne Mi nim ne nipa ba da. Oh, Mi mi de allocation ne saa plan de maa no madam. Mo mi yɛ kɛ kristu so kura. So obi tɔ asase wɔ wɔ hɔ a allocation ne saa plan na sɛ obi di ma no. Wei mi nim no. Nti Kwadwo Mi nim Ziga Kwadwo no Ziga. a ne din wɔ a Mi nim wɔsan Kwadwo Ziga to ɔno ade bɛba ha. Kwadwo Ziga na ɔde bɛba to obi mi a. Mi nim Kwadwo Ziga ne da. Yɛ tɔ asase wɔ Ghana ha. Krata yɛ bɔ di. Meba o, side plan no Apromase Ashanti plot number 133 block D for Kwadwo Ziga biam. Ɔboa ɔboa. Ɛna ɔno na kɔpere di krataa no. Mɛ mi bɛ gyina kɔpere. Ee woyɛ kurɔfoɔ. Woyɛ kurɔfoɔ. Na Madam, bɛ tua madam, woyɛ kurɔfoɔ paa. Ɛ madam mesrɛ wo. Da Onipa nyina da deɛ ɔbɛyɛ. woyɛ no me hɔ no. Ɛma me Deɛ woyɛ no kyerɛ sɛ ɛhɔ no mɛmeyɛ bɛrima wo. Ne hɔ no pɔn no so nana. Na wokyerɛ sɛ meyɛ kurɔfoɔ bi a mesɛ bi woka sɛ meyɛ kurɔfoɔ sɛ Gyae, wɔyɛ ma tie deɛ tie no nyinaa kɔsɛn sɛ balance yɛ kaayɛ no metu ka deɛ kɔma abusuafoɔ no mekɔɔyɛ no busabusa kɔhu no ne fie ne fie no woamma mekɔɔ ne fie ɛhwehwɛ onuanom ama deɛ wɔwuo no di n'akyie na rekɔdo wɔn nyinaa wɔ ha mede sika no ama no mefiri hɔ ama no matu ka kɔ ewiem hɔ ama wɔn sɛ ɔde sika no kɔma wo kunu Nti Kwadwo Ziga no yɛ saman ana? menim no Okay, Menim ne da, kyɛ sɛ ɔde ne ba ha. Ɔse for James Echampon plot na na me me- baabi a mepɛ sɛ mehu ne sɛ Okay. bɛrima ne bɛtɔ asase no firi wo wo hɔ no Okay. edin bɛn na mode yɛ nkrataa ma wo no krataa mede yɛ de ma no na ɔse ɔfrɛ no Kwabere Champɔn. Me Nyankopɔn hɛ that time that time de balance 100 million man yɛ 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 krataa o. Mo yɛ krataa to so. Ɔbɛgye sika no aka ne balance no yɛ bɔ krataa Kwabena Champon na menim. Kwabena Champon. Eti de ɔmo hɔ menim. Champon yɛ hwan? Menim mesɛ sɛ Kwabena Champon ɔno na akɔ krataa no. Krataa wei maa me efi. Kwabena Champon na meyɛ akwadaa. Meba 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 to bo. Kwabena Champon. Krataa wei firi yɛyɛ hɔ, deɛ wei yɛ maa yɛ no. Nyame bɛtua wo ka. Me hɔ. Sɛ yɛ wɔ hɔ. Nyame ɔbɛtua wo ka. Adansefoɔ nso Sɛ obi kɔtɔ asase a. Sɛ obi kɔtɔ asase a. Woyɛ agyan paa wobɛbrɛ. Ɛyɛ me ba. Mesi wo kura tɔ asase no. Sɛ krataa obi kɔtɔ asase wɔ apro ɛ ɛ Ghana ha. Na deɛ woka koraa yɛ krataa. Wo nsɛm a woka koraa yɛ krataa. Wo nsɛm a sɛsi a woka koraa yɛ krataa. Wo nsɛm a woka sɛsi a. Sɛ sika no menim ne da. Ɛsɛ ɛsɛ wɔde brɛ. Ɔba no brɛ bi no firi anwoma so ɔyɛ sɔfo. Brɛ bi firi anwoma so ɔyɛ sɔfo. Ɛna saa ɛyi kwabere kyam nyɛ firi kwabere kyampɔn. Nyankopɔn kwabere ebi ɔbɔ kyerɛ mi no no mi yɛ kɔla. Wei yɛ krataa bɛyi. Ɛ ɛ krataa no ɛda mi fon so ɛna mi kɔ bɔɔ yɛ ɛda mi fon so ɛni. Hwɛ mfe aduonu krataa na afei. Mesi wei yɛ mmerɛ ɛyi ni da mi fon so. Na sɛ woso deɛ mfe aduonu deɛ ana. Ɛni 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 na atete na kɔ bɔɔ yɛ ara wei wei wei. Ɛda mi krataa ɛda mi fon so. Wo deɛ tena ase ma mi. Kwabere kyampɔn ɛda mi fon so kasa mi yɛ akɔla. Tena so ma me. Ɔse land agreement meba meba land agreement this certify that I and the sign in the person of Mister Oh mami. Monya abotrɛ. Oh na den na mami panyin mu yɛ no sa ɛnyɛ. Dabi ɛndeɛ I won't tolerate that tobo. This certify that I and the sign in the person of Mr. Kwabena Champon. Landlord from Goso have received from Mr. King David Bayer of Apromase an amount of 10,000 Ghana cedis, being cash advance deposit in respect of a plot of land for pig farming. Why pig farming? Ɔbɛtɔ ɔbɛtɔ asase no na ɔso ɔde bɛyɛ ba ɔno nso ɔde bɛyɛ mprako. Saa na papa no bɔ wa. Na ɔyɛ bush. Na na de ofiri tɔtɔ na bɛtɔ asase. Okay nti na ɔso ɔtɔ land deɛ ɔtɔ no so bɛyɛ saa de na so ɔbɛyɛ. Okay. Ɔbɛyɛ mprako ne nyinaa kɔ polisi. Ɔkɔe. Ha. Nso nim na bɛ. Masa. Ɛna ɛmu deɛ mi nye baako mi ntu kaa mi wɔ kɛse nye fufu bɔɔ so nye kɔ wɔn fi yɛ mi ni mu. Ne namba wɔ. Wɔ saa paper wei na ɛda w'anim wɔ fam hɔ deɛ no so saa plot number no ɛɛ yɛmmisa papa yi sɛ onim saa plot number no tu so ne agreement paper no wabɔ no ekuta wo sisi ɛno no yɛ ayi agreement paper sika a wotua o nti na mpakyɛw. Ɛnyɛ mu bia na ehia me names na ɛwɔ so no is what I want to know. Wei no nso plot no sɛ ziga no yɛnim ziga no a yɛhwɛ plot korɔ no ɛyɛ plot bɛn a plot number no plot number na papa yi tɔɔyɛ no ɛne plot number yi nso ɛdifɛte anaa. Wei plot number bia ni wei so. Dabi wei deɛ sika a wotua yɛhwɛ plot number wei. Wei no ɛyɛ plot number 133 block 13. Meba o. Wei no ɛwɔ so plot number 133 um, block 13 Apromase ɛna ɛwɔ so yi. Aha nso ɛyɛ 133 block D. Meba tobo meba tobo o de tobo meba. Oh. Wei nso yɛ plot 133 block D. Wei nso yɛ plot 133 block D. Enti first one no na edi fa. Enti yɛn mpakyɛ tie mpakyɛ tie yɛn bisa papa no sɛ saa plot number no yɛ bɔ no emu deɛ ɛhe na onim sɛ yɛ saa plot no yɛ plot number three. You see nti ɛhɔ na maa yɛn hu. Plot number three. Mi ka kristo so korɛ mi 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 ti ní ase paa. Plot number three. Plot number three. Ah, ho sa pere ni plot number three. Ala mi akwa. Plot number three block sɛyi. Block mu na I don't know mi ti mi kyerɛ eni plot ni ni plot ni ni mi mi fie eni wei no tie ni o mi mi fie eni wei that one mo ɛtete ɔkura no ɛyɛ pickings. Plot number three. Eni plot number three plot ni ni plot yɛ ka wɔn sɛ eni wei. Okay. Wei nipa bɔ ni ni. Eti sɛ yɛhwɛ ɔtɔ bo maame. Mese yaku kura tɔn bɔ otu bɛ yi bi ɔsɔ nyɛ ɔdia. Ɛsɛ nkuro nyɛ ɔkuro mi de nfa ho watɔn mi de balance akɔma ebusuafoɔ. Mepa kyɛw meba meba plot 133 kura na ha no plot 133 bi ɛni side. Mese plot plot number three ɛyɛ three ebi tuma kɔ tan ɛyɛ ɛdɔ. So wei ni yɛ den. Mese ɔno ara ɛbɔ maa me papa yi. Ɛyɛ nokorɛ. Papa yi, Nana Ahema, adansefo a mekɔtua. Sɔfo bi na ɛkyerɛɛ me a mekɔtɔɔ no. Sɛ obi sɛ ɔyɛ sɔfo bɛtuma sɛ di. Sɔfo. Nyame nipa. Ɛna nipa mmiɛnsa. Obi a ɔmo bɔ bia ni hɔ a. Nipa mmiɛnsa. mmiɛnsa. Mese nana ne ma nipa mmiɛnsa. Wokɔtɔ plot a sɛ nipa mmiɛnsa. Wɔhuru sɛ Ghana ha. Hwɛ sɛ wokɔtɔ plot a yɛyi saa plan ne allocation ɛne ɛde ma Nipa mmiɛnsa. Okay, mama, wo deɛ woatɔ ase. Pɔpɔne ni asase. Tena ase ansa. Wokɔ bu bɔ nkrataa wɔ sɛ de bɛka sɛ akwadaa. Nso kura tɔn. Tɔkuru na watɔn. Wɔtɔn akɔm fae. Bɛpɛ gya ne dɔm so atɔn. Wɔtɔn. Meme plot a metɔɔ yɛ. Bɛka sɛ mi akwadaa. Ɛyɛ saa. Sɛ plan ne allocation ɛde ma wɔ. Wɔkɔtɔ agu na ɔkɔ bu bɔ nkrataa wei. Wɔyɛ sɛ ɔba bɛkɔ atɔn no na ɔkɔto kɔ bu bɔ wei. Mese nyɛ me da. Meme yɛ akɔmfoɔ. Yɛnhwɛ adeɛ bi so a mpakyɛ tie o. Sɛ plan ne allocation kɔ bɔ wei na bɔ ma o. Mpakyɛ yɛhwɛ adeɛ bi. Mese na no de kɔmfoɔ. Me ma no ɔde kɔmfoɔ. Mpakyɛ o Nyahema yɛhwɛ adeɛ bi a. Wɔn ntumi nyi wɔn agyapadeɛ ne ma wa kasa bebree ne ntɔkwa. Nahema Wobɛtumi aka aka ɛno nkurɔfo wɔ fie. Nahema ɛnokorɛ sɛ wokɔtɔ land a side plan ne allocation. Ɛsɛ sɛ mehu wo emphatical base a wogyina so ɔde. Adeɛ baako ne sɛ me no wahu me dawto ɛwɔ me papa yi ho. Okay. Kasa. Dawto a me dawto no. Wondawto wɔ maame ne document no ho. Maame no document no ɔde ama no maame no onim hwee nti obi atumi de even yɛka no sɛ rent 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 paper koraa ma na ɔbɛgye. Ɛba mi mɛba mi obi kasa bi ama no. Me tete me ka ma Asɛm na mi ka no. Kasa mi ba kasa bi ama Tiɛ no. me me kyerɛ maa dwene. Okay, bɔ pati kafra nana. Me kyerɛ sɛ maame na ɔte wɔ no onim akenkan. Ana wɔn tɔ plɔto da. Nti sɛ maame yɛ de TV paper koraa ma no a ɔbɛgye. But according to papa ne nso se okunu na wɔde Papa na kasa bi da Nana meba nana meba me kyerɛ asɛm bi. Ɛɛ okunu sese no wei yɛ yɛ ni sɛ ne kunu no no. Bɛma ne ba yɛ bisa nsɛm bo a. Nti sɛ okunu a ɛnneɛ n'ahema. Wɔnte ne din anaa? Wapie. N'ahema Bɛma ne ba yɛ no. Mepa kyɛw n'ahema wadaw ma wahu n'ahema wadaw ma okunu nso bɛtumi di paper wei akɔma ɔyere nso o ɛno nso ɔbɛka ne sɛ. Sɛdeɛ mema no. Ɛgya mi nka nsa wo na mekyerɛ maa adwene mekyerɛ sɛ sɛ mepa wo kyɛw mo mmienu yɛ ni wɔn mmiɛ nkyerɛ yɛ adwene deɛ yɛ tie no ɛne ne mba adwene kyerɛ mo adwene kyerɛ ntumi ntake decision mekyerɛ sɛ sɛ maame kuta fake paper na sɛ ebi a ɛyɛ ɔno na ɛkɔtɔ baayɛ na ɔde brɛ ɔyere a ɛyɛ paper ne kunu de brɛ no na ekura no ɛno deɛ tumi kɔ sa Sɛ maame no ano asɛm maame no se ne kunu na ɛde maa no. Ɛna Se papa yi na ɛde krataa yi ama no. Naima There's a fault with this okay woman. That's what okay I know. ɛnna na mi bisa sɛ me papa ayi ɛdɛ maame bisa o papa yi ɛyɛ obi na abɛtɔ asase wɔ mɛboa ɛna nipa no ba sɛ ɔba abɛtɔn ɛna nipa no aba na watua bi mɛboa nti pɛ sɛ mbisa ne interest a na ɔwɔ wɔ mu to the extent sɛ otumi sa tu ka from yɛ bɔɔ so sɛ deɛ ɔbɛtɔ asase no wɔ me hɔ ma te se yɛse wɔ wu nti mehwɛ n'akyiri kwa saa ɛhɔ kakra no ɛ me ɛhwehwɛ ma so because me me patɔ me me pɛ sɛ me hunu deɛ nti onya that kind of ɛyɛn. Ewiase nokorɛdie papa yɛ ɛden that man maame okunu no ɛbɛpa sɛ okunu ɔbɛpa asase no atɔ no sɛdeɛ msi di nokorɛ mu no saa na ɛte. Hwɛ sɛ wote hɔ na obi se ɔɔpɛ ade atɔ, wabɛsi wo so. Nyankopɔn ayɛ adom ama no anya. Ɔkɔtena hɔ so many years, ɔwɔ hɔ. Ɛna waba so ɔɔbɛtɔn. Deɛ ɔɔba abɛtɔ nso no, wo na ɔde sika no abrɛ woɔ. Ade yɛ 150 million, ɔtɔn 50 million. Okunu no bɛtɔ no 150 million. Ɔde 100 million brɛɛ me no, me ɛna mede sika no ma Kwabena Boateng no. Ɛna ka balance. Enti ɛno akyiri na nipa de de sika no brɛɛ me. Ɛdeɛn na ɛsɛ sɛ meyɛ? Me nso mete sɛ nipa no awu. Menim da. Ɛhɔ no deɛ under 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 some circumstance no eh, I can I can halfway defend him kyerɛ sɛ ɔse ɔtoo nkra ma maame yi maame yi nso se ae metee nso abufuo nti maama ɔtɛ sɛ. Sika so nyɛ me dea sɛ mede wɔma de kɔm Ɛnyɛ hɔ na ɔtoo nkra. Na maame wo ankasa wo nsɛm bi nsisi so Me nso m'adwenkyerɛ ne sɛ evangelist akyerɛ no me nso m'adwenkyerɛ ne sɛ maame yi Wɔne ne ba no na akɔyɛ saa pɛ. Ɛpɛtɛ nya de ma wɔn. Ghana yɛfɛ krata we yɛfɛ krata we ntɔ prɔt. Wadwenkyerɛ me ba. Tobo tobo. Yɛfɛ krata we ntɔ prɔt. Krata we ntɔ prɔt. Yɛnkɔ abɔnten. Adansefoɔ yɛ deɛ. Maame. Krata we de tɔ prɔt. Mɔkɔ bɔm krata wɔ dwoso. Deɛ ɔbɔ di wɔ dwoso no. Krata we mu ɔmo twa ya na anaa mo antwa a yɛbɛtumi a display ama yɛ tie Deɛ ɔbɔ di wɔ dwoso no. Ahɔfɛ ta prɔt commission a ɔbɔ di wɔ dwoso no ta prime commission hɔ no. Mebɔ ne din bɛ mese sɔfo no a ɔdii m'anim bɛtɔɔ pɔ. Ɛna yɛ krataa wei. Yɛtua sika no yɛtua sika no ayɛma yɛtua sika no yɛmfrɛ no. Sɛ mi mi na mi yɛ krataa wei maa mo. Wode yɛmfrɛ. Yɛ krataa wei na yɛde tɔ plot. Onyame bɛkyerɛ ne tumi. Wɔn a bobom din nyinaa no. Wo kura din nso a wode ayɛ krataa nyɛ me kunu din. Sɛ sɛ. Kwabena Duarte na ɛyɛ me kunu din. Kwabena da wode mi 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 din yɛ ɔlɔbɔ din kyerɛ mi. Na ɔno ne din. Kwabena Champon yɛ ɔlɔbɔ din kyerɛ mi. Kwabena Kwabena ɔde sɛ. Kwadwo Champon. Sɛ ɔka sɛ ɔkɔdwa twa pa a, ɛ ɛ kuromɔfoɔ no frɛ bi. Me deɛ menim ne dini. Mede ba so agye kɔe, ɔhemaa, sɛ wɔkɔtɔ adeɛ firi obi hɔ, nyɛ deɛ bɛbɔ no bɛyɛ krataa. Ne deɛ baabi a mewɔ yɛ yi nam yi deɛ ɛyɛ den o. Ɛnyɛ ahoɔfɛfoɔ, sɛ wɔkɔtɔ adeɛ firi obi hɔ, nyɛ deɛ bɛbɔ no bɛyɛ krataa ma wo. Na sɛ krataa no, ɛnyɛ odin a, ha sɛ ɔgye. Krataa ɛnyɛ ma yɛ maa no. Meba. Meba, wo deɛ to bo, agya to bo. Ma menkɔ abɔnten nyɛ abɔnten sofoɔ nso adwenkyerɛ na yɛnhwɛ. Date bɛn, afe bɛn mu na wokɔtɔɔ cement no? Eh, na cement no wokɔtɔeɛ no saa berɛ na wokunu awu? Mekɔtɔeɛ no saa mmerɛ no kunu awu. Ɛna ɔtɔɔ cement no nti ɔno ɔde bɛgu asase no so. Na cement no wokɔtɔ deɛ dɛn? Wei na kɔgyaa me papa no hɔ ɛwɔ aprɔma ase hɔ a ɛwɔ asɛm na ɛna mo nhwɛ mu yie paa. Ɛkyerɛ sɛ nti cement no anka wode kɔyɛ dɛn? Mede kɔyɛ asase no so adwuma. Ɛna wotɔeɛ na ɛwɔ yi? Ɛwɔ hɔ sɛsi a, ɛnna mɛkɔtwe anwea tube baako agu hɔ. Two years ni no. Ɛna sɛ cement na asɛe. Ɛwɔ hɔ, maa no sɛ mebɛgye a, ɔbɛtua me ka. Asase Wate nkura ase? tɔn Ɔ- Ɔbɛgye cement no, ɔbɛgye, ɔbɛ, ɔde cement no Na bɛba, ne na kunu no, matua bi ɔtɔn asa so. asase no nyinaa anaa wɔtɔn bi? Ɔtɔ full plot. Tie, madam no kura ɔbɛtɔ asase no 50 Ɛɛ, million. susu ha ɔde o, wobɛbrɛ o. Ɔbɛtɔ asase no 1,500 50 million. Wobɛbrɛ. Aba bɛ 28 years ni. Sɛ ɔbɛka nokorɛ a, krataa a yɛde maa wɔn no, sɛ ɔbɛka Kristo so nokorɛ paa a, Kristo nka bɛn? dɛn nti na wɔ so? Saa wei na ɔka nyina Ɔhemaa, mese momfrɛ obi a ɔde me Nti ɔkɔtɔ maa me wɔtɔn no. half anaa wɔtɔn Wɔtɔn full? full plot. Na wɔn a wɔtɔ asase yɛ nnipa tu anuafoɔ mmienu. Ɛna baako ti ne dantem bɛyɛ 10 years. Sɛ sua ba wo Wonka nokorɛ. Ah, ɔtwa dɛm ɛwɔ full Awurade. 10 years. Ɛna ka half Ɛnso nyɛ anuafoɔ, mese me na metɔɔ plot no o. Memfifire sika o, kakapɛ sika ne ntatee sika o. Fa Nyame so asɛm o. Ɔhemaa, momfrɛ asɛm foforɔ o. Momfrɛ adansefoɔ no o. Sɛ ɔde azaa na ɛmaa me a, sɛ ɔde azaa na ɛmaa me a, Onyame bɛkasa. Ɔhemaa, mese momfrɛ asɛm no o. Papa, bra no a mede dua bɛsii no so no, ɛwɔ ha yi a, na ɔka taxi ɛwɔ ha yi a no, a ɔyɛ sɔfo wɔ ayi, ɔnwene. Berɛ bɛn na wohuu sɛ wokura asase de atɔn? Daabi, sɛ yɛ me a, meyɛ, nyɛ me kunu asase na mehuu sɛ yɛatɔn o. Nti woa na wokɔɔ papa yi hɔ sɛ wotɔ asase, me ba? Woa na wokɔɔ no hɔ sɛ wotɔ? Obi na frɛ me ɛna ɛkɔɔ no so. Ɔn sɛ ɔrekasa no, ɔse ɔno na ɛtɔ asase no na ɔmaa ne kunu kɔgyaa no. Na adɛn na wo wotɔ asase a wo ne wo kunu din na ɛyɛ? Me ba, me ba din, wɔde me ba no ato obi. Saa krataa wei sɛ nyina nyɛ ama me maa no. Mede sapra na location. Susu ka sɛ o, mesi ɔhemaa fra asɛm no bio, Eti saa krataa yi a wode maa me, wonya ne he? Wɔn na ɛde maa me. Sɛ ɔyɛ pipa fuu deɛ a, meyɛ nifirani. Me Tobo, ɔde maa wo he? Tobo, paapa Tobo, ɔde maa wo he? Da bɛn, berɛ bɛn? Ɔde maa wo na hwan ne hwan na ɛwɔ hɔ? Oh, me ne me ba no a yɛde ne din yɛeɛ na ɛkɔeɛ. Wo ne no na ɛkɔɔ papa yi hɔ? Ah. Ah, wo kunu no ɔno kɔ pɛ asase no wankɔ bi? Aha, me metɔeɛ a ɔno kɔ pɛɛ no wankɔ bi, me ne me ba no na ɛkɔeɛ. Wo nipa bɔne ni, woboa. Mo, da no a mokɔeɛ na papa yi ne hwan ne hwan na ɛwɔ hɔ? Me ne no mmienu nko na ɛkɔeɛ. Hey! Na me yere wɔ hɔ, nnipa bebree wɔ fie. Hey, wonka no Nnipa kora. 17 na ha, nnipa bebree wɔ hɔ. Yɛankɔ fie hɔ, wɔde yɛ kɔ ayi, wɔde yɛ ba kurom. Kuro bɛn mu? Ɛna wɔso wɔkɔbɔ obi Kuro pɛ. bɛn? Kuro he fa? Kumasi ha ya. Nyame tua wo ka. Kumasi ha ya. Me Nyankopɔn bɛtua me ka. Ɔsɛ ɔba na me yere awo kyɛkyɛ, ɔsɛ ɔba na me yere na wo nti na ɔboa. Na ɛhɔ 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 na yɛkɔyɛ pipa no. Wo fie yɛbɔ Papa, pipa wɔ hɔ. mo wo ne wo ne no aba, wo ne no afo kaa ba Kumasi abɛbɔ pipa. Ɛnyɛ nokorɛ, wo sɛ Asɛm woyɛ yi ano ɔden o. Ɔhemaa mese fra asɛm no o, na fra Asɛm yi ara na mete so yi a, mo ho asɛm nti. Wo Wo ho ɛnɛ awia no koraa bɔ dodo. Ah, me ba. Woyɛ azaa na wo deɛ o, wo ho na ɛyɛ. Woyɛ azaa no hɔ na ɛyɛ. Wakɔ di mi Plot fie. number no a. Na bro wo na mekɔ twa yɛ mesa gye. Ɔhwɛ eyi na Me ba Plot number no a ɛwɔ wo deɛ no so no, ɛne krataa no a ɛdi kan no deɛ, obiara kyerɛ mu a, asase deɛ, ɛnyɛ saa krataa no ne yɛde ma. Wɔde w'ahemaa no ni hɔ, wɔde w'ahene ni hɔ. Wo hɔ no, wo deɛ me se firi wɔn a wɔn tɔ yɛ. Eti Firi wɔn a wɔn tɔ yɛ. Ah, krataa no nie. Abusua bra Facebook na bɛkenkan bi na asɛm no ɛwɔ meba tobo. Bra Facebook nhyira. Ebi tu. Wɔn frɛ deɛ ɔmene ne ba yɛ. Ma ma Madina nyabotrɛ yɛkyerɛ adeɛ wɔ Hawaii. Yɛma mpanyinfoɔ mmɛhwɛ bi na lands commissioner nso nhwɛ bi. Wei mpanyinfoɔ pii ti akyi. Wo deɛ bɛhwɛ bi na mbea phone line a wo nso woanya bi aka because um, plot number no a wo deɛ no a wode ma yɛn no ma ɔmo ntwa nto Plot so. number three. Gye na ɔmo ntwa ɛno nso nto so because. Ɛyɛ very complicated kakra. Mɛfiri tɔtorɔ so abɛgye w'asase wɔ hɔ. Wo tɔ asase wɔ hɔ sister wo kunu deɛ ɔbɛtɔe sɛ wo kunu no ɔba bɛtɔe wo deɛ ɔtɔ asase wɔ hɔ. Okay. Meda meka no kura kyerɛ wo. Wei na ɛyɛ original. Wo tɔ asase wɔ hɔ. Wei na ɛyɛ allocation o. Wo tɔ asase wɔ hɔ na mi yɛ akwadaa. Ah, yɛ. Kɛtɛ mi ne ma wo kunu. Wo na wokɔyɛ yɛ. Mi mi de kɔyɛ wei bi dɛ wɔ. Wo na wokɔyɛ. Wei. Wei soso wo na wokɔyɛ. Wo kunu deɛ wɔntɛ mi amfa. Wo kunu deɛ wɔntɛ mi amfa. Ɛna wakɔ wakɔ pere pere ti bie. Mese pere nɔba tere. Ɔba wɔn yɛ kɔ tɔn apra. Fira dantefoɔ no hwɛ adeɛ. Ɛna sini bɛ. Ɛ fa ɛyi no to so ɛ side plan no. Ɛna maame no so yɛn twa nka ho. Ɔmo de ne nyinaa ma wɔn. Wo tɔ pere de wei ma wo kunu ne kunu ɔyɛ. Mese nyɛ me kunu na ade plot no ma. Mmea na mekɔtɔ me plot. Wotɔ firi hɔ. Wotɔ ne he. Metɔ firi hɔ na bere na ɔde me baa wɔ hɔ no. Bere na ɔbaa ɔde sɛ. Sɔfo Michael ɛne adɛn. Na ba wonim sɔfo Michael na ɔka na sɛ. Mene no papa sɛ sɔfo no bɛtumi gyina ase ka sɛ maame wei na bɛtɔ asase wɔ hɔ a mene nyina bɛka ntam wɔ Onyankopɔn anim. Okay. Meka to plain. Sɔfo Michael no na di sɛ sɛ papa yi se. Wo kunu bɛtɔe. Wo kunu na ɛbaa ne hɔ. Ɛnyɛ me kunu. Ɛnyɛ sɔfo Michael na bisa no. Ɛnyɛ ah. Ne namba wɛ. Mese wo kunu ɛna di sika no maa me. Ɛna me kunu abusuafoɔ no ɔsɛ ɔde 60 million akɔma wɔn mfrɛ wɔn nyinaa. Ɛ wɔ fam nɔmba mu wɔn. Wo kunu abusuafoɔ no. Fam nɔmba mu wɔn. Dɛn na wɔn nso bɛtumi aka maa me. Me kunu abusuafoɔ. Dɛn na wɔn nim. Sɛ ɔde 60 million akɔma wɔn. 60 million. Ɛnso wɔn ba police station hɔ no wɔn sɛ me kunu nka ahwene sɛ ɔwɔ plot a wakɔtɔn. Ɛ ɛ mepa wo kunu nua panyin no. Recordings wɔ hɔ a wode ma producer. Deɛ bɛrima no di n'akyi yɛfɛ no kɔdwo kunu. Yɛtena ase no ma me ba me ba. Yɛtena ase sɛ wɔn gye me 5,000 wie yɛ no. Meka kyerɛ wɔn sɛ me mepa asomdwie. Asɛm no ɛwɔ police station. Wɔn mforo kaa mmara. Me ma wɔn 10 million. So wɔn ntua kɛse mmara ne yɛ. Na nneɛma bɛn na woyi. Na me mente faako. Ɛno akyi no abadwafoɔ no kɔdwo kum no. Okunu no okunu wei kunu no akyi deɛ wei kunu di n'akyi afei kɔdwo kum. Wɔn sa de 3.5 sɛ ne ti fa badwafoɔ nyɛ nkoa. Wosɛ magye hɔn sika bɛyɛ. Nti sika de abusuafoɔ agye adi. Mesɛ wɔn hɔ. Ne yɛkɔ police station no wɔn ankasa wɔn anyɛ. Hɔn na sɛ wɔn anyɛ. Yɛkɔ police station na na woni hɔ. Mɛtumi afrɛ o. Frɛ police ni no. Mesi. Ɛnyɛ kɔɔ sɛ abusuani bɛn a fa busua hwan na busuani no hwan na ɔkɔsi ne. Yɛfrɛ no Kwadwo Kum. Fa ne namba ma me ma ne ɔba mo frɛ no. Oh. Mene ne nɔmba o. Maame wo wɔ Kwadwo Kum ne nɔmba. Woba ahafo abusuafo no bi nɔmba ma wo. Kwaku namba na ma wɔn a. Kwaku ne yɛ hwan? Kwaku ne mi sɔfo no nso ɔsɛ ɔkɔdii n'anim. Maame wei yɛ de adeɛ a mesrɛ wo. Sɛ sɔfo no bɛtumi aka sɛ. Krataa no a ɔpanyini yi nso de ne deɛ baayɛ no. Ɔpanyini no n'ano. Oh maame. Ɔbɛyɛ a mɛteatea mempɛ saa. Nansa meteatea nipa wa. I don't like it. Awia bɔ ne dɛdɛdɛdɛ saa adɛn. Ah. Krataa a ɔpanyini no de baayɛ na yɛde ato so yi compared to deɛ maame no de baayɛ. Ɔpanyini se plot no yɛ plot number 3 baabi ɔde red pen na sign no ɛhɔ na ɔno nso ne fie ɛwɔ. Maame. Sɔfo ɔsɛ mi nfa maa no deɛ ɔdi n'anim kɔtɔ plot. Sɔfo ne number nie. Na mentumi nkasa wɔ abere a meyɛ adwuma yi. Paapa. Asɛm na mo ka no ɛbi ready me ti asɛm na mo ka no. Ɔpanyin, asase no ɛyɛ ɔbaa yi kunu dea wɔn na ɛtɔɔyɛ Nyame anim nokorɛ hwan dea? Asase no, that time na meyɛ taxi driver ɛwɔ Odu. Ɛna sika no ebesii ebesii me so. Me ne me bra baako wɔ Accra, yɛfrɛ no Steven. Nti wɔne ne kunu no nyinaa na ɛbaeɛ. Wɔn ba boy ɛka wɔn ho. That time na boy no osua, mefa no sɛ bɛyɛ 3 years or 4 years. Wɔn mmienu nyinaa ɛna yɛsii obi so, ɔyɛ lotto lotto agent, mefa no sɛ ɔtwa lotto ɛwɔ Oduom sisi a ɔno nso wɔ hɔ. Ɔno na ɛde yɛkɔɔ papa na ɔkasa no, yɛfrɛ no David. Enti. Ɔno na ɛde yɛkɔɔ David no hɔ. Mete ase o, ba me. Ɛyɛ ɛyɛ maame no, maame na ɔkasa no, ɔne ne kunu no, wɔn tɔ plot no ma wɔn ba no. At that time saa na na wɔn ka. Krataa no a wɔn ɔpanyini no yɛ maa moɔ no, edin bɛn na ɛwɔ krataa no so? Hwan din na ɛwɔ so? Wei akyɛ o, asɛ edin no wɔn de wɔn ba no din na ɛyɛ ti na sɛ na sista no ɛfrɛ mi no bibusa no sɛ krataa na ɛwɔ no hɔ no edin bɛn na ɛwɔ so, ɛna ɔse papa no ayɛ ama no krataa foforɔ bi sɛ wɔn kyingyi plot allocation nti no papa no ama no krataa foforɔ nti wɔn frɛ mi firi court so court court bi nti wɔn frɛ mi firi court no mibisa court no sɛ edin bɛn na ɛwɔ krataa no so. Ɛna ɔmo bɔɔ din no na ɛsɛ din no deɛ me mennim edin no. Nti mebisaa girl no Madina no sɛ me ba boy no a ɔmo de ne din yɛ adeɛ no yɛfrɛ no sɛn? Wɔ akyɛ no ɔmo ba Krataa ne meba sua. o paapa krataa a wɔde abrɛ yɛ wɔ ha yi Kwabena Ziga no a yɛka no ɔyɛ hwan? Kwabena Ziga deɛ menim obi a yɛfrɛ no Kwabena Ziga. Wei Ɛneɛ de na ne kyerɛ kunu sɛ no wontumi na ndifɛnde na ɔyɛ maame operator asɛm yi ma na no ɔma nyɛ yie. operator nti deɛ Papa na menim sɔfo. ara yɛ operator operator. Ok, enti kɔsi sɛ yɛbɛhu Kwabena Ziga korɔ no a ne din wɔ krataa no so no deɛ, I cannot defend maame no krataa no ma no nyɛ yie. Now, yɛbɛkɔ aprɔmɔ ase hɔ, ahemfie wɔ hɔ, site plan no mmienu nyinaa yɛde bɛkɔ akɔkyerɛ ɔhene na yɛabisa no sɛ deɛ he na ɛyɛ authentic. Because ɔhene deɛ ɛdɛn a wɔnim deɛ ɛkɔ anaa meboa ne yɛbisa because maame no krataa no a ɔde ama no plot number no yɛ 133 block D papa yi nso baabi ɔno ne fie ne wɔ no a yɛkyerɛ sɛ maame ne okunu ɛkɔtɔ asase no ɛyɛ plot number 3 nti krataa no a maame no kura no fie. Papa ne fie no wɔ plot no plot no a yɛka ho asɛm no da papa ne fie no akyi. Ɛdeɛ papa sa papa ne site plan ɔde aba no deɛ ɛyɛ ɛdɛm korɔgyee. Ɛyɛ foforɔ tie maame mpakyɛ o. Ɛyɛ dɛn na wohu sɛ ɛyɛ foforɔ papa. Abona no opɛ yi ɛɛ lotto operator no ɔwɔ duom sisi yɛ yi. Enti plot number no yɛ sɛn? Plot no na yɛ David no ɔno ka kyerɛ sɛ ɔno ara ne plot ɛti ɛyɛ 1 2 ɔno ne fie ni a na yɛ deɛ da n'akyi. Ah plot number no yɛ sɛn papa? Ɔtɔ no 1,005. Plot number no yɛ sɛn? Ɔsɛ plot ɛwɛ no akyɛ o ekodi maame no hɔ o sɛ eti. Mate. Meka sɛ mɛkae deɛ a na meboa. Mate nti yɛbɛkɔ ahemfie hɔ ne akɔhwɛ site plan no ne ehu deɛ ne deɛ yɛ correct. But David ne deɛ sɛ ɔnsese sɛ wantɔ plot ama maame no deɛ a ɛne deɛ Nyame anim no ɔtwa porɔ. Ɔse ɔtɔ Ɛyɛ maa maame ne no ne ne kunu kunu o. nyinaa na ɛbaeɛ. Maame no ne ne kunu nyinaa na wɔn ba bɛtɔ plot so ɔmo so ama wɔn ba no. Eti na ɔndane asɛm no sɛ ɔdi maame no na mmom ne kunu na Bɛrima na ɔbɛtɔ ɔyɛ ɔyɛ fɛn kɔmɛ tampɔn. Mate papa wo deɛ Waba bɛtɔ ɛyɛ. awo jɔ ɛkɔ asɛ de zezezezeze. Ah, ah, menim deɛ wo nso woabɔnten how you ɔbɛ sɛdeɛ wo so si hu no fa menim deɛ. Okunu tɔ. Ɛyɛ wiase ahuhude a yɛmfa nkɔ baabiara na yɛsɔre a ne yɛreko ho yi. A wei nyinaa yɛwu a yɛmfa nkɔ baabiara. Maame yi, wowu a ɛnyɛ adeɛ a wode asase yi kɔ. Papa yi, wowu a ɛnyɛ adeɛ a wode kɔ. Enti adɛn nti na da biara ne yɛreko ntɔkwa wɔ agyapadeɛ ho? Dɛn ne yɛregye wɔ wiase? Menkaa sɛ ɛyɛ wo dea a, na obi bɛ abɛgye a, gyaa ma no na ɔmfa nkɔ. Nanso, ɛtɔ da bi a, asɛm bi wɔ hɔnom ɛyɛ ano na yɛde ka. Ɛnyɛ gidigidigidi, ɛnyɛ akoma akoma asɛm. Asɛm wei, nka wɔbɛtumi aka no wɔ fie. Nanso ɛsiane sɛ obiara nni aboterɛ a wɔde bɛhwɛ ama yɛaka de yie ato yie nti, hwɛ, a papa yi tumi bue n'ano ka kyerɛ maame yi sɛ ɔbɛbɔ n'asom a amansan nyinaa ɛrehwɛ, amansan nyinaa tie. Ɔbɛbɔ n'asom wɔ hɔ. Yɛbɛ yɛbɛma wiase afɛfɛdeɛ, ahuhudeɛ yi abɛtete yɛne adɔfo ntam. Ɔkyena bi no sisi a wo wo woatwa ahwe na woda hɔ wɔ wo nan a. Nti wo expect sɛ papa yi ɛmmra mmɛfa wo nkɔ ayaresabea anaasɛ wɔn save wo life ana? Ɛna wo papa yi nso sɛ ɔkyena bi wo nso wo woatwa ahwe na wo wɔ nan a wohwɛ sɛ maame no nso mmɛfa wo nkɔ nkɔ save wo life anaasɛ dɛn? Ɛtɔ da bi a asɛm ba a ɛyɛ a wɔn yɛndwen saa nneɛma no ho ansa na yɛako ntɔkwa wɔ ho. Ɛwɔ mu sɛ ebi wɔ as nsɛm bi wɔ hɔnom a ɛɛhi nanso ɛyɛ a wɔn yɛnhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛ yɛbɛ solve asɛm no. Yɛbɛpɛ solution de ama ade korɔ no, asɛm korɔ no a aba no. Asɛm ba a, ɛyɛ a to wo bo. Asɛm ba a, ɛyɛ a nya aboterɛ. Nyɛ biribiara na ɛyɛ kokotii wɔ ho. Nti seesei ara no, wo deɛ yɛmfa no sɛ, sɛ papa yi awu da hɔnom a, maame yi bɛtumi akɔgyina n'ayi ase akɔ akɔsu. Anaasɛ, sɛ maame yi nso awu da hɔnom a, papa no nso bɛtumi akɔ akɔgyina n'ayi ase asu anaa? Ɛnyɛ adeɛ a mobɛtumi ayɛ. Nti, Ma obiara mmrɛ n'akoma ase, na yɛnhwɛ ma asomdwoe mbra. Yɛnka asɛm yi na yɛmfa yie nto yie, na nea ɛyɛ asase no yɛ ne dea no, yɛmfa ma no, na asomdwoe mbra. Abusua, aha na mede wo besi. Yɛmfa wei nyɛ afutusɛm, na yɛmfa ntu yɛn ho fo. Like video na afei share na subscribe na fa wo comment no fa to comment section hɔ nom ma me. Me din yɛ Nana Akosua Adepa. Aha nso da so ayɛ Emergency Ghana TV. Makra wo a, na mada wo ase.